Me yare America crane. Ma me de call hospital Konfanochi. Eye me doctor wo hwe me. So minim say mpempi no say wobetwe mogya anka eye me nsa ho. E na ye twe mogya no me sire mu ha me nan tem ha no ne me be man tem ha. Ono betimi atwe Mogya na free. Ewuro me nika ne ma no e ma ne twen no me ha no. Otwe wie ye no me ti ya wo kese pa wo me ho no ma ya na no odin. Wo hospital wo nante ko e. Me nante ko me Wo report to am Konfanochi for. Me wofa je number no kwasem ni say doctor no ma me wofa eya akra didi me wofa na tem me wo recording wo me phone see am no ka say doctor na cause sa problem ni say Penis no me kwati sorry affecting no so mo ba bia no no mo betusum wo be mana phone sorry sorry amachi a ejambem wo fi hospital ho ba fie na sorry sorry Your friend Paulino, Obi at UK, Canada, US, or Germany, or Ireland, or Netherlands, or Italy, or Spain. That's all fan the phone say. When you sue Lemfi or phone, so I don't know where you are. I'm sure they tell where you are. Lemfi now they send this guy, enter her a zero. I rate to be a best and be a Lemfi enter her. Now, any just a woman say, and now hear me video. Say, your first time now download the Lemfi, a good smartphone. So, Lemfi, a better 5%. Cashback unim so we use Paulino promo code that is POLEENO. Lemfi so no rate no such all the other apps into my catch or so you see Lemfi they are delete all the other apps send the become mobile money and also with me send the bank account so wherever you find yourself be a make catch or a Paulino so what countries are mobile boss so now download the Lemfi na e use never send miska e be boa ye send the miso aboa me no download the Lemfi or App Store and I say All right, yeah, Chobia, Polino Multimedia, me the Fresh Boy Papa J. And then my baby share one of our own. This guy is part of the Ghana movie industry. Our boy Juma Bebre, Bano said set designs, makeup, and Yama Bebre also behind the scenes. Or can be our boy Juma pa, but not saying in the home fano, in the home dono. Na okọ hospital okọ ye no nsem bebre ama say no ontimi enya hwe ama affect ne nan baako ama ne nan no baako me no ka say ho nsem bebre ye bedi sa enkomo no enti na me ne artist ehia ye ba bedi enkomo kakra na yasre emmoa kakra de ama ye nua no na menya ntie say ye say also ye surgery na surgery no so ohia be 200,000 plus Ghana cedis 200,000 echo, which is about 2 billion going. And I add parents, and yenya artesa, no ebabidi and common. So, I Casano, you can see, say, or Brentway, yen shadan Casa and Chebby Brain. But before Sebe Casano, or Canada, UK, USA, or Germany, or France, or Italy, or Portugal, or Ireland, or Spain. Now, person send this cap, and the baby shall forward Ghana, and the cell say, you should learn fire up on them. Learn fire, and will be used to send this case, see how they send here, fast, free, yeah, until she learn fire. Promo code no Paulino who use to Lemfi better show. So first time I use to app on so Lemfi better show. Send this case see Lemfi kwa any way the amawo. Mama yankone any artists any enkomo kakra artists. Papa J. Bachana odam akasa kasa baka. Boko de Pacho boko. Me tese na oyare. I think say menya videos na eche say oyare. And maybe I feel quite one time. Yes, but and then there was a sign no sign share you na me who how one yama is this time. Dem pa na yo and dem pa na ye wa asade wona so asan ba beka ho. Me yare ye America crane. Ma me de call hospital Konfanochi. Na me kopie mo no emergency ho no. Say doctors I be hwe me team no a e baaye no baako na
ɛyɛ me doctor a wɔhwɛ me no ɛberɛ a mekɔduruiɛ no ɔno na yɛɛ sɛ ɔbɛhia me mogya de akɔ lab sɛ ɔba bɛtwe mogya de akɔ lab na me nso menim sɛ mpɛn pii no sɛ wobɛtwe mogya a anka ɛyɛ me nsa ho ɛna yɛtwe mogya no na nso so wei deɛ ɔretwe ne me nsa ho no ɔtwe ya no ɔtwe but ɔse dodoɔ no a ɔretwe wɔ me nsa ho ɔretwe no me nsa ho deɛ mboa no na ɔpɛ ne ntɛm na ade no nso so no wɔso wɔtwe 8 mils 2 mils koraa no wakyɛ wonya nti no wobɛtumi atwe no wɔ me sire mu ha me nan ntam ha no ne me bɛrima ntam ha ɔno bɛtumi atwe mogya na free okay na me nso na ne kasa yi mu no dodoɔ no a wɔpɛ na wonya me nsa ho a ɔka sɛ ɔbɛtwe me ha ne deɛ me deɛ menim sɛ ɛyɛ normal adeɛ a yɛyɛ no hospital a ɛboa ma doctor ne tumi ɛyɛ ne nhwehwɛmu nti mewura me nika ne maa no ɛmaa ne twe no wɔ me ha no mu na bio ɔtwe wieɛ no te yaw kɛseɛ paa wɔ me hɔnom a yaw na no ɔden ɔtwe mogya no free wase mu ase na pain na no ɔden yɛ me ya ɛyɛ me ya sɛ biribi aka me ka nti sɛ mete yaw no wɔ me nan bonsu no nti ɛkyɛ no meka kyerɛɛ no na ɔno nso yɛ sɛ ɔbɛbɔ ne bɔɔso amanneɛ nti ɔka kyerɛ doctor no nka kyerɛ doctor no a wɔhwɛ me no na ɔno yɛ sɛ ɔbɛbɔ ne bɔɔso amanneɛ na ɔmaba abɛhwɛ deɛ ɛyɛ me no ampa nso ɔne ne bɔɔso ne baeɛ na ɔmo ba na ɔmo de laptop ɛbɛsii me so ɛna ɔmo de adeɛ bɛscanne me hɔnom na meka sɛ ɛyɛ me ya no ɔsa mete yaw no wɔ mu paa nti ɔmo de yɛyɛ no ɔmo antumi anka hwee ankyerɛ me sɛ sei but ɔmo nkɔmmɔ a na ɔmo di ne deɛ na kyerɛ sɛ biribi ana akorɔte wɔ hɔnom anaasɛ biribi na akɔka hɔnom nti no ɔmo bɛhwɛ no ma meduru a ɛbɛtumi ama pains na mete no akɔ nti ɔmo akyerɛ aduru maame ma ɔka sɛ me maame ba memfa ma no na ɔnkɔtɔ ɛmfa mmerɛ me nti maame bae sanse na maame di kan ne naka sɛ aduro bi a ɔfii sɛ ɛbɛtumi aboa a sɛ ne bɔɔden koraa wodeɛ ɔnka na ɔntɔ ma me na me ho ntɔ me ɛsiane sɛ me complain me nan ne paa ɔhene nso bae Nana Sawansa ɔhene Adaroma na ɔno nso bɛhwɛɛ me obi a ɔba biara na te sɛ mehu ne sɛ me deɛ me ho atɔ me nanso so yaw no a mete no nti no ayɛ sɛ meda so wɔ hospital hɔ nom ɛsiane sɛ na yaw no ano ɔden ka kyerɛ ɔhene sɛ me ho atɔ me na mmom no mete yaw wɔ hɔ nom no wohyia mu a na sɛ wokɔ hospital no ɛnyɛ wo nan na wɔde kɔ ɛnyɛ me nan na mede kɔ na deɛ na ɛyɛ wɔ na wɔde kɔ hospital me honam na ɛyɛ me ya me honam rheumatism ana yɛ malaria me deɛ mekɔɔyɛ no honam atutuo na mede kɔɔyɛ sɛ me ho bɛtɔ me nti sɛ ɔmo ɛbɛyɛ wɔ lab no na ɔso wɔtwe mogya mogya no wonyɛ baabi antwe sɛ wɔsen mu ha na ɔbɛtwe mogya ɛhɔ no ɔtwe nti ɔtweeɛ no ɛna pains ne ɛbaeɛ no ɛma ɛhɔ nom no ɛkorɔtoeɛ according to ɔmo hwehwɛ mu na ɔmo bɛyɛ faa me hanom no ɔmo anka sɛ sei na akɔ so ɛwɔ hɔnom no na mmom no watwerɛ aduru ama me but ɔmo me da bed ne so na ɔmo nkɔmmɔdie mu ne deɛ biribi asi wɔ hɔ a ɛhwɛ sɛ ɔmo ɛhwɛ sɛ me ho bɛtɔ me nti ɛhɔ no woka kyerɛ ɔmo sɛ ɛyɛ doctor no adeɛ na ɔtweeɛ no ɛno nti na ma ayɛ saa ɔmo nso gye tom sɛ ɛyɛ noa ohun sɛ yɛ noa nti na watwerɛ ho aduro de ama me sɛ me nkɔtɔ ɛno nti nso na ɔmo de machine aba abɛsi me so ahwɛ ɛsiane sɛ mogya na watwe no wɔ hɔnom na mogya no a watwe wɔ hɔnom no sɛ akɔsi ntini so sɛ akɔsi kasɛɛ so nti na ɔmo de ɔmo ba bɛyɛ ɔmo hwehwɛ mu ɛhwɛɛyɛ ampa nso ɔmo twerɛ ho aduro maa me ɛmeɛ kɔkɔtɔɔyɛ a na ɔmo de ɛma me medication nti no menim sɛ me ho bɛtɔ me na yɛ discharge me emu na doctor ne saa nso baa bio sɛ ɔpɛ sɛ oyi me na ɔpɛ sɛ ɔsaa atwe mogya ne bio mu de kɔ lab doctor korɔ na ɔtwe first one na ɔna ɛyɛ me doctor a wɔhwɛ me ɔno ɔbɛhwɛ me na ɛduru time bi a na ne panyin no ne doctor panyin paa nso bi aka ho aba nti ɔmo ba na ɔno na kyerɛkyerɛ mu deɛ na ɛyɛ me ɛne ndɔ ɔde ama me nti doctor panyin nso timi ka kyerɛ sɛ wɔmfa wei nka ho nti ɔno deɛ ɔno na ɛhwɛ me team no nyina ɔno na ɛda no a ɔno no hwɛ me asɛ me doctor a wɔhwɛ me wɔ hɔ nti na ɔsɛ bɛtwe bie mu no na nka me susu sɛ nka ɔbɛsa atwe no wɔ me nsa ho because ɔba na ɔde gloves ɛba ɔde bɛbɔ me nsa ɛtwe the same thing so na ɔsɛ nso blɛ because mogya no wɔtwe a ɛmba deɛ ɛba no esua ɛma no
nti wɔ se ɔbɛsa atwe no me nan na me kyerɛ mu sɛ baabi a me nan wei ne yɛ me ya ne deɛ nka me sɛ ma ne ntwe ho bio mensa ma ne ntwe hɔ bio nti nka ɔmmra me bed no me nan bonkum yi na nka wɔntwe nti ɔtwe no wɔ ha sei no nti na wo da ne sei nti ɔmmra this side na ɔmmra this side na baabi a na me da no mom no kɔmfa no kye wura wokɔ D3 a D3 me bed na me da so no yɛ bed 32 okay bed 32 saa bed no o ma che D3 nim ye wo A ana ye wo B enti A na me da na A ne nso so no ma beda o mo board na o mo de ache ene B nim no echi enti se me ma me ba na obabe pa me ho a ono bie locker bi wo ase na watwe me bed na bakra na watimi agina ho ansa na o pa me ho na bia wale me bed no e de ama me na metimi aye ada nti doctor no be ba be gina ho no watwe no emu mo ka kire me say ono no enye comfortable e wo ba bi oba be gina na atwe no nti no me hana na e wo say manage nesan ya na me nso meti ni nti me nso me ka kire ni say me ma no ntwe nti me say no ha ne de nko wo mo ame na nka wo ntwe na ha no nso so e ma me na nka ha ya wo no nko form no na nka ha nso so no e bia e ha on de enko ye me ya sa because ha na akoka bibia ha de e bia na enko ka hwe na nka wo nye ni sa ma me ɔse da bi sɛ me mpene ma ɔntwe no wɔ me hanom no dia ɛne na meda hɔ akyɛ ɔse sɛ ɔma ɔntwe wa mpena na ntwe no bebi hɔ yɛ o ya na hɔ yɛ me ya na me sɛ mpene na meda hɔ akyɛ meda hɔ akyɛ me nso me hwɛ nnwuma a megya wɔ machi ɛne nkɔfoɔ ma makɔfa wɔ mu sɛ adwuma a meyɛ wɔ industry mu nyinaa sɛ wakyerɛ nipa bebree yes mekɔ baabi a kɔyɛ adwuma a bia bedi adanseɛ mefa nkɔfoɔ ma de wo bɛtena me nkyɛn echiro wo adwuma enti se me hwe nnwuma a megya wo ho na adwuma kese nso a ewo man mu nana wiafia ba bi wo sa wansa ni museum jamadudu museum a ye be bia no 22nd June okay na 22nd June me ntimi nka se adwuma ma me wo ma ye ni nyina awie na maka se ene ne se me yare a eno nti no me mpe ayare sa efa nkonkoto adwuma no so nti na wo se me gya me homa no because me ne na press wo se meda hɔ ache esan say no na obetwe dia kwa emugya no hwehwemu no wahunu say me bibia no ebia nduru a ode ma me ne wi no kama yaw no so de me da so te nti me de yaw ne saa de oyi me nyina me de yaw ne mu na de tena hwe mu de ba afie bedu fie me nan no nduru a wo chro ma me nyina na nada roma otono ne nyina ma na henkwa ba ko de brem esan se na meti ya oni ntimi nso mi gina so me no manduro ne nyina esan ye wo hena nkasa nso sa be fa me esan so ne me kɔkɔhwɛ se ya wo na meti nduro bi bibia be ye okay na afi no na me hwɛ se de me da ho no ne mi ntimi nka me ho na afi ye dane me ne de na wo se wo hena san so ma me de me ba kɔfɔ nochi na on ba be hwɛ de esi a nti a ma me esi me nan no mintimi entia so na se baasa no omu yi o omu yi o ma ne kwa ma na twen second one no for the same spot na esan se wose ma na ntwe am da wa achi nti otwen ye na o ba fie na me ba fie na wo nim se o ba fie no ebekɔ tu be du fie no na hu de yawo no wo ho no mo yawo no wo ho no yawo na kɔsoro se ne kane no mpo na no wo twen first one ya ona sa akoso o hospital o nante koe me nante koe me mo abro nsan so ontimi mi no me si fom me na me si fom e be fa aka e mo de me baaye me anso na me nante ye e de baaye ansa na ye de me to bed so ye de me kontinu bibia ye me na me ye ma ade kofi me se ye yi me ya me ntimi anyina me na so ye de hwi na e fa me me ten hwi ma ye de me ko si fom a ko nante koe be to ba na o ti hwi me ti hwi mu ana kwa mi nkita crutches o report ma omo doctors na o confirm chimpan for say o ba hospital no say only doctor na o yes ade no then na o catch doctor na after so ba fie no a wo say ade no e koso sa no kafra after ba o ba fie a nema na still na e koso no o report ma confirm chief for ana doctor no kunya the contact bi say ade na o ye no say this ana mpanyi for me ba hospital say e koso me say me 200 common kafra yaw no ekọ so sa na isan se mintimi ensori na mintimi nyehwe na meda fa akone nti no me wo fa ye se obefre doctor no nti me won number isan se na me wo ho no join number am se me ma me ba
aduro ni ade nti no me wɔ ne number me ne no me ma me free si ni so na me wɔ fa gye number no ne kwasɛm ne sɛ doctor no ma me wɔ fa ɛyɛ akora didi me wɔ fa na tem me wɔ recording wɔ me phone so si a me no ka sɛ na wɔne me wɔ fa no ɛde awie yɛ no ɛna me nso ɔde baa me so but number na ɔno minim no ɛwɔ hospital hɔ no ma na minim sɛ yɛ kuduru hɔ bie mu a yɛ kɔhu sɛ kasɛ na sɛ no yɛ no yɛ frɛ ɛnyɛ no ɔde foforɔ na frɛ me ɔde foforɔ ne frɛ me no ɛna ɔbɛka sɛ deɛ yɛ asɛm na meme deɛ na wɔte no deɛ na meme ka kyɛ abusuafoɔ no na meme abusuafoɔ na bɛda hɔ no ma na anaasɛ abusuafoɔ na kɔgye mu gya no bɛsi me so a enti no meme kan sɛ meme complain na ma abusuafoɔ no enti no meme pa menye no official na yɛnhyia wɔ court wow enti no hɔn deɛ na ehu abɔ me sɛ ɛsan sɛ minim sɛ ebia makɔka na asɛm akyɛ abusuafoɔ na wɔ threat me saa enti no ama mentimi antoa so ne na ani nkɔmɔ bia bi sɛ nkɔ ɔnhwɛ na nka me na because ye beduru hɔ nom no ɔse ɔno bɛyɛ ne internship wawie ɔkɔ enti no wawie a ɔkɔ na doctors ahwɛ me ɔmo hu ni sɛ problem aba me nan ne kase ni mu a me nan ne kase ne ho aka no menim sɛ nkɔ no betimi anam kwan bi so aboa me ama metimi asolve me problem we no yes hwɛ a ɔnyɛ doctor onye staff ankasa e konfonochi obeye internship and ono na na ehwe wow wow nti problem de who to you no who say doctor na cause sa problem na ma doctor na cause sa problem ni san say yekokoduru emergency second one na ohene ma ye de meto ka mu ba ya ye ka say ye mehwe de asi no me ba no me problem na ya na meeting no kese no kra no na me enye no mum na doctors no hwe wam yo no anso macho say enkotwa eswe mbra but me beman esan say come here chi me se mozipu no na emu ya me ya na hwe me na me beman no so no te say nso ya me ya nti me beman no kra de beman like o che o beman kasa o penis no me kwati sorry affect no penis ni ba ebi ka no ya me ya eti me catch you say me kote no me say no sorry o me bema no aye dey cause o mba bia no no mba tusum te say doctors ne ba bia na o attention wo me bema no so tadua no o modwe o modoge na na obuso o say me ade ye me na enso mo ba we na mo ba ho ade aye den sa time no nya na o te sorry ejabam me de abra me nya sa problem we nyina bi bia ye kama but me call ye na emu eye me ya ase ye no nso so no say atwe afon aye den o be ma na phone minister no ebusa me say de me be ma na wu ana de ntino mo ba bia no mo ba so na me say o mo nhwe we me nde o mo nche no mo nhwe we no ma me na o mo ba ho no na eye adwuma ana wo ana of late wadwene ni so nti na wo nim say sorry ana say sorry but ebi o mo detective bibi nti na mo ba ho ba wo to you no na wo say sorry nti ka mo nhwe me nan no na bebi me ya na ma me sorry eye me ya sorry sorry how much ya ejambem sorry do me busa wo sorry we bajo mo fa nche kakra na ana areho at a story na ma say bet bebi a elko no me ma adwen say ne nan no nko ana problem no e wo bet utie nkomo na afik say artist o ba fie no kafra o jina ma peja mu kakra o de yankasa o ba fie no o fi hospital ho ba fie no na sorry uti nenka maintain nka papaji send ye esi me ya no we no e kam ya me no nso so no mu ye me ya na me de meme no we na me adwen o se metinya na papaji mate wase onan no mate wase onan no eye wo ya enna me minim but say affect o manhood die na menya awe is so better say o manhood no enye djuma sese enye djuma no say na nsuo famu na eba o mu kire mi say mebusa wo mu minister nso ba me nche mebusa me say ade
ewu ana saa na me de okae na me se me kwa menti ase se wo mu nhwe de we ni mu mam na we ni kwa no mba yuso mu de ana o se de bia o mu nso ahunu bibi nti na o mu nso ehwe etimi busa no doctor ba ko de da bia na oba me nchen be som ebusa me se sorry no say ye ti say sorry na me se da bi ye me ya na o se ye beba nti no mu do mu ma me assurance say me be ma ne de ye beba nti ye no de waka to ho bet we na me hwese nko mbe boa me se on be so be se be ma no beba so nan no e okay be ma ne beba ana sesen ai se we ni ye okay abe ma ne beba ana ho nan kwa nka nyi se beba nti ye wo ma me wa nru kakra m ka se me no ma aba so mo ma o ka se ebeba nti no ma o ba fi emaye si o tie nyina emaye sorry sorry ye onan ni hia o but eno susu hia eye we na akofa we no so aye de abeka o he say ye de se be ye oba be gina si a na wabo ne ke na otwaki sisi a ensore faje chale ande maji ni su we say de no de maji wa me na ni su wa faje me na ni to me chale artist case ne hu faje me na ni to me anka me onan no to is onan no wo de yan hwe onan no because say pe me na ni sini we no faje me pe me na ni sini we no why komba se we be ye we na me we ni ba e me person we no ope onan na chen utadua no faje me person ye no faje me person ye no faje nsa minti me nya adwuma na adwuma me ye ni nyina so no hwe chenchen atwan adwuma o mo ye me kita we no o mo ma me ebe fie won se mo ka se o metwa chenchen atwan ti me na me ye ti no ko e me ko do Kofi Ajololo ni what the concert no so me the concert no so papaje me ti fie amempe papaje mumu ame na ante nkawe no mfiri me nsam we ni de se hye me nikam obi en hu hwe enan no omo so mbeye den na ma ombeye surgery e wo Ghana hana se omo de betu kwan na so mbeye den papaje se akwantu na menya papaje me ni beje se ba bia metimi aya me ho beto me se metimi agya me na so no me ni beje isan se we ni kita me obi antimi mfrem adwuma bi obi aya me ma akra no mra me beta adwuma no so bia me nso me kodu ono ma bia me wo directions are the man it is say onan no almost bail da ho am betimi dia hwe ma onan no aye okay no bail da ho no Confanochi for no ebra me yes ana ono no bai no nipa na no ono no ka ne che se o de mbetu adu su kakra bet echi na ye free senka ebenya special doctor na nka ono so abo isan se na me date ni wa echi no doctors ye no mu di nko mo nyina na je se o betimi ahwe me ye kura na bibia ye kama kura be 2 billion de e wo se ye wie etimi die surgery no 200,000 Ghana 2 billion ye no kura no hu ne ma mo de be ba che se free outside na eba nti ni se emwa wo ho se ebi mpo a se mpanyufo wo sinyim na creative art industry no se wo mbeboa me na se ebe free ho aba no de se bia ebekọ makwa akoye no ho ato me abegya me na so me nkita crunches ni bi ma ebi mpo no mo nso ehunu no matimi aye de veins ni ho adwuma nyina ma we ni nyina ati aba kama se de na etie na se o mahunu se problem bi nso so kra sa wo nchenchen o mahunu say the we know but the doctor ni na o kana say say wa ha adwen o wa ha me say ni we ni free me nsa me pe we yes I mean person be doctor ni din obi ka say ni doctor ben ye mo ni din doctor ben ye mo ni din enti no nkomo aye di e bia be reche mpanyimfo bi na so omo ba mu a ye be nya nipa ko na nam so ma sade we nyina say this time no say ba ni say okoko to crampo na ata this go for lawyer oni ska okofa lawyer oni bebi odi na asem ye efa ti for now no de oso hia ne se obenya ebenya ska ma no na yakwakohwe na yakra ne ama ye de be ye ne nan no because obre onante age se okokaka na opegya we no otu we no opegya we no obre baba ti no yesre Ghana for mamutwa sini esra aban no mo ye bebre individuals Ibrahim ama mo despite mo sikafo mo Ghana ha say ye nwa no hina mmoa so ntimi nante oso ko hospital ye twi ne moja from ne siremu no akoka ne nkase na ma say ntimi nante na ama ye ne no edi hu komenti ye pe moa ene de amani say industry for no so de no moa ye de about directors me hu say director du pipra
ene Freeman edi wachi abebia omo try say omo beboa ma nyama etimi akoka maka so far omo side no ekose nyame em nukre no mu ebo omumode cha esan se ebra oyeyi mi na omuma me date se me famra ne se nkenye directors na kasabre nka me time kra mpo nyanso se me ko review omu di akire ko hu mpanyimfo ema omu ko quality assurance on omu no ko di nkomo twen date ni ba ni mu na omu no hwe se me na sisi bibia agya me so nti omu mpere mapomuden no ma me na echi di aka bia no o master tie free ho no mo nti ne say no afi na date na ba ni mu a ye hwe se me ko review no na bibia ba ye kama ana ade ba ko nso oni se sisi a ye kasa no ni nyina akwa yis kasem sanse se mintimi nko na mintimi mba no akoye se ubekọ hospital a ni nyina ye meka na nyina ye we neka no nso so adwuma no onnya bi this time menye bi sanse me wo fie so obi be so oboa wa number ben ene ebetimi dia todwa number ben me the number no be ma na dia ato ene na ye team a omo aka bo mo mo hwe but director me pese nya number na me bobo na yes and to so director ohana monfa number na me bobo na monfo mo betimi aboa artist no omo mbeboa na but your number na mo betimi dia aboa wa pese bia bibi kakra bia obenya media support artist no number na 0542 089915 kafra 0542089915 0542089915 ofra dini Freeman akomia obetimi asende bibi kakra na ode abra na ye support ye nua artist na obre so wonim na artist mo no onso dada na yare so asade no ho asa bebeka ho obre pa ntimi ye stress mu nyamba se enu nti under kanu kra no enye adwuma affect no which is very very sad ono de honi hia me pa but ono so ono de ne nine ujane na so kra na oye adwuma na under kanu no nye adwuma ope but ono so de ye fa bi nye sire but ara wose pa ye say doctor say omo ye bibi area eno so ye de eja ebede ebebem artist the number na tujwa meaning say a free ha kono ebusuafo nso behwe na omaboa and by and by ye bekoso anya di nkomo na ye gina so amagana for etimi 2 billion obi betimi afa atua de wako de waba na obeka ne manaba ama ya hwe aye de ama why it last words on this particular show no the obeka bi atwa to e de a kire omo ne omo ya adwuma in the movie industry omo onimo omo mpanyimfo be wate say omo boa nipa no ka bi chi omo no mbeboa the make say Ghana sinitwafo creative arts industry no ne say omo mboa na minyama hoto na Ghana mpanyimfo a omo sem wo bi omo mboa na minyama hoto na me sanso mesom my Ghana any sinitwa tichiri eye kuma wood any Ghana hanomo sini adwuma no bidi mu akotene enzo so yare ntine ne nko na maba nti Ghana mpanyimfo me say yura John Dramani Mahama eni nua Ibrahim Mahama say omwa say Ghana sinitwa eda yura John Dramani Mahama akoma so pa nti won hwe na omboa me e creative arts edimu eni Kumawood edimu na me so mintimi enjoy culture mu na me sa me so mo nim abrantie e bon say yemfa yensa enye enwene ade pa dia say statue ana sculpture work yen design shrine yen design baby o de enche na nasa wansa bebie ne museum na no ye fro say jamadudu do ha artwork se wo ho nyina no oka ho bi na omo ye na ho de ono de nsa ye ya it tells you say he is really gifted and such a talented person na sasa say atona o say nyina ye boa ma ne ho etimi etono enti yesem numbers na ede ato screen so no mommoye na yemboa the next time be say share bi no na yenya bi fufura ye ba be kam ede ache mamenda director do bi pra ase ene director akomia ene directors ni mo amwo akire nyina mo boa say artists ne ho ebetono no yada ma say yede enkomo ne be sia me din the Fresh Boy Papa J password ene handle camera edit direct bibia
executive producer Paulino and Armstrong all the way in the UK. Thank you for watching. Your best answer, Bye bye.